Mami musa sa wo kura wodin edisen. So edin na da wo so no. E kire ba bi kura wo firi ba na. Ye ka se din a e ya asem bi a ye ka na de hye nipa bi enso. Ebinom de akoso ya, ebinom de adwo, ebinom de ama. Eno ene ye ka mamuna no hu se wo firi ko we mu ene ba ye ka diza no hu ba bi ofiri ba. Ye ka opoku nso no hu se wo firi bisua we mu ene ba. Enso nene mafo a aba wo ne ba nene wa fa din bi te se Eduardo no de ato no so wo ne ba no afa Esmeralda ebinom efa Fernando Juanita Miguel Tricia no de abrafo din a etechafo mpontimi ntworo no de ato akwada no so bede na abako suku a wo mfe lefi se ne din kranya de a ye tworo kra ko ngumanim eno ene na Adom kase fato ye ho so na ye no mafo kwatwetwe nkomo ye ebinom kra kire se ne Italian novela ye abaso ya emayi hwe ya eno wo no obi twem pana no wo hwese ni bi wo frɛ no kra wo mfa gise ogya no owia wa kopenipa no ma be power chow ne se na edin akese ena omanfo na eto a wo mo edeto wo mma na mebisa wo se so edin na eda wo so no enti so wote ase ana Adom kase ne nipa bi twetwe nkomo na ebusa wo me se aden ene yetie mamu ne ye wodin ya eno kira ya mamre ne mom ya to atwene na edin a yentimi spell entwero eno ne yede ato yema dodo na echechire nsem mo kire yin comfort nyameba opoku comfort no te ase are chichire so we are bofra nya wo na to din but was sekire me ma me efa eware ye no opone ne edi nkan opone ne etosumienu ena afi ne papa so ne nsa de ne call ne sofo nti odi be 1 year nyame anim akom kire ne mpaibo nti eduru baby no na osofo no hye ne nkran se kɔ onyame watie osufre nti wokɔ a akoda bewo no oye onyame ba ena obae ne kyese obenyi nsɛm nti na wo hwɛ nkoda ne gina ya nka me third born ba me na mabegina as first born nti ye wo meto hɔ na me wo fa no se we de oye arekyekere nti brofo mu no oye comfort ena me ma me no so ebi se oye nyame ba obi nso se oye onyame nsankyere ne enti me ne ye me de pa no enti me gina platform bia so a ne ameka ne se edina ye me de a wo de frɛ me a makoma to me yem na check mama nso me check me life ani nyame ba din de e wo asekere ansa na obi beto din no edin e wo asekere enti e wo gina ya ene ye kan brofo nso circumstances a akoda ne free so bae ena ma owofo yenye ni twi ye ni twi a enkeye nanso ye no ye beto ye no on se baptism asori na ebe mu no na ya ma o Christodin enti Christodin no bi a Mary ebi a Joseph ebi a Daniel enti no enane awofo no hwe ekwan abofra no ye fa so ansa na ye nya no no a no ahwe bi a ne ho nsunsuaso wo twerɛ kronkron mu no de ayi dini ama no